or the time H herbal mixture anytime herbal mixture abedwa so wom so MS kanyumre kai information centers bro aduonum kwa duosia ebi ewo bono mantemu ebi wasante mantemu ana dodo na ewo epoye mantemu wom ni na afa kase life achimesem okumani aboabo miamia wodo bebre wom ni na afa kase eto apete afi nso betumi do adwencha fa 0533 898915 0533898915 so kuta Yesu moja meche yam phone na obetumi de afa SMS ene so kuta smartphone nso a eye WhatsApp ana SMS baby abeto fa bia no yensa ebeka anwumre yi asomfo eye me kwaku anin kusi boadumene adwen pa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wanim kan Ghana de mama afei petakra na efe yi wasum ensam ne mu enjiremu ne videos ye de wo ebo ede awramu Ahenkan FM mo piafo na ekoni mu atene ye hye ensam no ase na we no eye amanwasam kakra ana afei so no eye apomden mu ensam kakra ninyina ne se ankane Ghana man panyini owura John Dramani Mahama pepeyi wano eye frankatuni edema National Democratic Congress andi samanyokuo no eye owura John Dramani Mahama esrem sejata bari bambo de se konkuna simpie ni apaso a ode ade sede kase de kwama aban se wasra banya apomuden aso ye de ni kwanse watoto nyoma asekura wo waso ye na fam de bia eboama apomuden egira brane ma nyoma timi ekọ eye enkan opanyini eka akosi se ogyiramu se aban de to ede atototo enuro awodo bi so a tiase odwene ho a wonte ase enso o Ghana hanoma wocham se ni nyina no emmoa edo haw ni atete ni atepoi ene ahoche na bebra Ghana de mama esanzisi akura no sika ni kroma yese eto bi kwaye adwumade kakra a obepe na no aduane na sesebio yade bi di no ebegiri ni padua mu a wakoso akwakosa no yade no asatam sika kakra woni nyina sanso de akoye no yade obekoye bo aduro we buo obusasa ada yeso ye kraba no yade to atoso tiase wo chese akoba ni sa na ha duru bebre de ama opanyina ni abiri nyina ne se ane na wotu atwam na beto odwetwam se kopie mu ewo ayasabia kase ba ko a aginyini ewo makonko Ghana mi anuma akolebu aba ya sabia ho okopie mu a wo kyerem se enei eyesa dialysis no se obi sabi wanya akomayade ne yehwe ade na to aduro so na efidi ade ne ba fam ni aboa no sade be ya sabio ba ma wo mfa ne nsanwunwunu meto no so no wo kyese enwo dwumadi a mu edie no amatotototo eye eboa no enso so emu eno na nam so bia ne Ghana ba bia be fa bia obi atwena no bia so etwa ene omutwa da papa kyese we nyina eni hwanyene entumu nso omutu mu no anya bi ohaji chemu be sedu anya ohaji chemu be se aduonu anya ohaji chemu efampo anasa 50% boni agase o ede ye we ohaji chemu ni nyina na omafade nyina 100% ana omudi agusuo ena kyese ma Ghana fo bi ne mo pala ya nya asem keto adwetwo ne ntra kukudan fo mu nimte ewa pomden asoye obia kasaye echemse sabra nya bra ewoso omohwe no omo ede eye omo etototo nyoma ensoso emu efa no eye se ne obia nya akomayade na sabi ye hwe amana ya hwe na enamso bi ana ama owura John Dramani Mahama so nya bra wano so esra ban no sa ban no hwe na nimani mo fa no ma enwu akwaso na ntimi emmoa akwade sansam we eto dwa no na wo kasa ewo afimpino ne aduono miensa United Nation International Day ano wayidi asuo no ma ose ho fade ma sabi ye ma amene ya papa no ma omakom nkokoro abo no omenu abomu na wonom so yade won se dru sabra na yade nya wonom kura o eno na chesaja wosu wonom a ono so di wei edi AP so kire asre pa sa abani hwe no fa nyoma enso enwu akwamu wase mpempe Ghana fo bre enti no ekoba se bibia ne de to so na enoma bogu so ekokọ okosoro sa ne apomden so kura no ensa so nyina brane emfa ma yede a wase oman no na sabio ni gina bia pa no eno so kura no ewo hini dialysis treatment by 100%. This was threatening to put the cost of dialysis treatment out of the reach of many patients and their families. The explanation I read from Kasiebo Teaching Hospital cites the increase in taxes and duties of materials for dialysis treatment as the main reason for their decision to hike the price by 100%. As an immediate measure, I call on the government to exempt medication and kits for dialysis treatment from taxes and duties to maintain this critical lifeline for patients whose survival depends on this treatment.
Ghana arejimama ene amote ye ewo masumwen wano eye ankane Ghana mampanyini empempenyi wano na ehim eye NDC chini yakata mansuo franka no na wahwe anim safin pinu ne aduonu enan mampanyini dibla ne sabetimi aka no bebu oman konkoro Ghana ebiemo owura John Dramani Mahama ena mote ne nka no Andra ena rewo sembeto dwa anesi ye say kani mampani owura JJ John Ejekum Kufuor John Ejekum Kufuor no kani owura yire Teresa Kufuor wato nananom ewonsedo na asem no esi ya mpofrimu ekoba ne santi enesa meken NPP amanyoko no akyerɛ krata ababonten efa ma Teresa Kufuor ni wu a wafrimu ya endo ano wom de krata ababonten na etifisem ne sɛ wom ni abusuani na ejam owuo ana torantema to owura Jen Ejekum Kufuor no kani awada ne benkum so no won na ejam na afin so party ne franka bia ewo wiem no we se watwea kodua bia 30 degrees so sania man bafom enti won betwetwe na de abafom na akyere obuo na krata ne mu nsem eni won si New Patriotic Party NPP amanyoko no ejam abusuan pa won de ojaw ejam abusuano Her Excellency Mrs. Teresa Kufuor kani mampeni John Ejekum Kufuor no kani ano sanso kani First Lady na wamu jam ne pa ena matorancham to a eto no awada ne benkum so ehini me bosome ne da edikan ode ya free bosome ya sekura anya sempan so no wamu ejam ne pa na wamu chese owura Teresa Kufuor eye nipa bia osom Ghana se First Lady fiti January bosum ne da etosonson awa afimpinu ene baako 2001 kosi January bosum ne da etosonsia awa afimpinu ene nkru 2009 na semfie maako wotwe na osi semfie maako wotwe mu no oboni kunu achi dom ema na dwen nyansa tai na ti ensuomo ewiemo esumo bibibia mu tai ne kunu John Ejekum Kufuor achi ema ne bu omenya konakono na wo moto mo nsam so no mo se maami no yo obi a wa ben pa na ne nim die pa na ne dwuma die pa efa nurse adwuma hu na owura yire Kufuor ebua ema apomdin adwuma no anasa apomdin aso no tumpon etunhwa ewo Ghana mu NPP amanyoko no kire se wo mo kai pa maami Teresa abra na ne kunu etesu bu oman anobo ne chidom no oti ko bia efe ne Mother and Child Community Development Foundation ayi 20 afen MCCDF na wenu na botai pa ne se obu on mo pemfo bia oyare ena wakwa akwanyem enti saa yare no so se onyem na wakoda no ahwo nso yi a wo de yare no be ma no enti maami Teresa saa foundation otie no na botai pa ne se yare bia ebe free maami bi ho akọ ne ba ho no wo mo behwe na wo masia no kwan titru any HIV any AIDS na omoto omsem so ena omo se NPP amanyoko ni mani nara any party ni panifo any Ghana foni na edijawo ese abusuan emma any okunu owura John Ejekum Kufuor wo mo nyame ono a ne dema ono aso ena agie na wom de mpaibon so etai abusuan na chipa wom wie kra no ena omo se afi NPP party no sha party mani ni na se wom franka bia ewo wiem onza akwese obi akobo bra wa manone na wabasade na tesipa na wabeno be bie company bi bonso de party no ana krukron flag na wapeja na tetenten na Ghana diwum country diwum ntisano NPP party bia ewo wiewia peja mu no yasi mu mani na mbrafom na enkyere obu wom yesa na fuama akomako enson e de akyere ojaw ene obukase a wom wo edema owura yere Teresa Kufuor a wato nananom ewonse do wom se demrifa die NPP amanyoko no ema John Ejekum Kufuor abusuane demrifa die onipa ne nsahye krata we yase eye twetwefo panyinima NPP amanyoko owura Justin Frimpong kodua na ye gina no so na ya boawuram awa MPP wan makachi wan ma enso ebiem eno eye amanyosam enso sumu de na samene wo ekazai ayade sa apomtretre nante adwumade bi ekoso ewa asante mantamu na watwe awieye emu
na ne nyina no na asama odi atoso ne se eye showdown health work wapanya ne ono edi animu aye opanya ono kuro ya aye mra hye badwade di ma de hyo mo asense nto abato mbezua so wanu kuro ya so prefranka tubre di bre wo MPP amanyoko no emu owura Kennedy akompreko onyene Japan na akora oye kire no awie ye no munyina boa oma no ewo baabi faako na wagina simpia ne apaso a wane ade hia wonu bagya no mo de apomtrentre dwumade ne hia so no wanu mudi nkomo ane wo ka kire wonum se owura chama wuntumi wo bone kokopa sanse wo hu se wo ye nneoma bi a sabi eye nyinamo mo nsem enti se wanwe ne wanyai no akosoa no aso obeya wanu so be kire ne pa soda ne bi be so no so enu so wachicha ma untumi so kire se owura Kennedy akompre ko Japan wanu so secret bia woye bia wa manwesem ono ye ne wo se peteku no woye ne wo se wiase afa na nyina sabi mpraduasa wanu de waka nokre enu onu de bone de wonfua so nanso owura chama untumi kire se wokọ empase wodom a nyoma waboro so agu wodom no so akaso oyi de apia ne nyina afa Kennedy akompre ko Japan won hwe Ghana ha won kwa ha Ghana so pass won kwa ha enti onu so nya very careful eti akoba ne sei no enye we toma ne nyonko na we toma ne nyonko ya tekura se wo chena chama untumi se onu so de obetena platform akasia so na ne onu so de obi on so aka so onu so de platform no obi enti ya ne enya sam ketwa na no na nam so bi ama emrase badwane di made so mo tama west ayo ne monyamfo Carlos Ahenkura se wo ka no papa we awurade nyankopon wan abatuo so na wudi agoro obehwim papers ni nyina de adwane sisi a wono asem na mekan ene wono ade chawpa ekode ama MPP mpanfo ne kyerem se babia no makeka kono se woye kwanfo na tikrom na ase kro no se emwa kan hunu se ebo a wutimu bi sanso ana se wotena fie panyinu tena fie mankora wi nanka ye bu nankarefo asabio wo so kan hunu se odi makotene enti mpanyimfo no amwa bibi amanyoko no obi aye din ama sa adapatwa eguso ekokọ wa amanyoko ni mu a wo monka ho hwi no obi amwa na no no wo so mo de mo ntena wa na se de okika kọ no owura chama wuntumi ye obi a wo hini pa wa MPP amanyoko ni mu Kennedy onyina Japan so agin hini enso so wa MPP amanyoko ni mu enti se mpanyimfo mienu si amanyoko no se wo ka se wo bobo twetworo ni ani takuku damfo a wọ́n mọ̀ buatima amanyokuo no sitimi kɔ nanim wo bo ntimi nwo mu di fim no mu miero mo twa wo mo de asi ani no na mpanyifo so mo nka ho hwe a na ne babi asɛm ne keka kɔ no wan hwe adaate won bedu mo dɔkono kwa enti wo ka mpanyifo sɛ manimu ya mo ma ne nyansa wo mo nto mo nsan frɛ owura chama wuntumi anase eye owura benadantwibosi akɔ ne niki no na eye chama wuntumi no wonu ya sentimental tutu ne wo mo to mo nsan frɛ no no mo frɛ Kennedy onyene Japan asen central na hye badwani flag bearer hofo de ma MPP no mo fo mie no nyina ntra kunya so na panyufo sebe mu nyo mo kasa kyerɛ na ntiase mmra sɛ de be ya o mu nyina betimi aye biakoye no matimi aka bom no mani suade hunu sɛ o mbe break 8 no atimi abamu o se we ya hia sam pa sɛ nya sɛ na panyufo no o mu bu o mani gusu a ba bia no makika kɔ no ya ginsemu. We need to form Miminim Ken Pa, Mini Wuntumi Pa. The two of them are very good friends. Very strong. It is a Wuntumi and Pastor communication to be there to Wuntumi. Now Wuntumi in the car, sir. And so, the friends over to Abuaboa, Nancy Bibiso. Are there a Wuntumi Babontia Babakan Bisa? Why must we get ourselves to that point? And then a Wuntumi Wa, with Nabakan, into Mama Ken, affecting when Pennyphone Yansha, say as some kinds of Utini, when you penny be at one. No patch say, in fact, no dear, anyone here says, sir, as someone that buy attributed to Wuntumi. Say, I'm passing Wuntumi Kaya. Woman so can the Munoman so Wuntumi Mua. Women in firebrand. And all of them have the way they handle their things. And yet, adia so move for yes and papa. If you want the party to enjoy some peace, the person party no winning 2024 election breaking 8 no. And now so say a person party no peace I enjoy so far no. A transfer that wanna Ken and Wuntumi must be called and spoken to. Opanyina wotini nkan eye mrahye bedwane di made hwo mo tema west abato mpesu ya so nyamfo Carlos Ahenkura na ne krakra mu no ana ode to so biam kyerem se wasre
aye owura Kennedy ohene Japan se wiase ayi se bi otwa okatra matoton wi ana onwenam bia wo se opanyina wo musa ese de obo ade bo no wotene nioma ne nade yobi ase saa na obo ade bo na ene nipa de sani bia ntimi sesa no nanso so wo kyese ntosu kokko ebi wo bia num nanso ye nyina ne agya ne atifufuo na atimi so ayefe eto no de wo sre se Kennedy Japan se wo gira simpie ne apaso na wo hwie ne nsam de kuwo no ma eduru baabia wo hunu baabia wo gina no eyie ne nsam a wo ka no ani baabia wo firi ena etimi enso aboa sanse sa asem bia no sabio obedi a kire no de nakoma ebeka ho a wanhwa na nkwanko wie ne yemu except say nen semna ebia efiri na no ba e wo kumase no na ebi wo hono na emu edu kakra mefasa akonya we so asemni Akan opo wonpo oye a forerunner of the party. CC original presidential elections be a candidate. Ne reaction to certain situations and in the delivery at certain points should inform him say and no any man kofa ahwe ho say no kase na say be the mayor na say we need to. Many people are expecting say ebia new mebia nanka oya na so katama onye presidential candidate and now be president can no bezo diga na nimu no obe modify na kakra. You can't change him. Nobody can change Ken because oya ono any person na enye obi na aye ne who he is, but say or continue tangent na wo kono a eno so be ma won mo aside a omo feel say omo nipa bi eho aka no come out and it becomes a ding dong approach. Opanyini uboram awo enkrabu prima tamwa wo eyetama epoya bato mpesuya so Kasiebo ni se tema west wono na ye omumra se bedwani woni monyamfo Carlos Ahenkan ana wote ne no ebri bi atwam twatwafo panyini ma NPP amanyoko no abri bi atwam su na president ko betu franka ma NPP amanyoko no owura kwabena agye Japan ne ma meni mpon owura agye Margaret Japan ato da ya beye mfie du ene akire nie na ne ma me to da ne benkum so me to fran ntoma won tintim mu emfie du nie no na womo kai no emfie du achi womo kai no enti otoya no emfie makomaku du afin hyada ene na womu di na ekoso ewo St Francis Xavier Catholic Church ano asokore mampon ewa santimantem mu na abra enase ananka yei ekoso no omamu ni na mpenufo twotwora owura kwabena Japan so munya akoma panya odo ebetai na chidi odo bebo odom ne abusua jam ya kai wo maame eye His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia omampani abedi echiri oni ne hu kani second lady Her Excellency Hajia Samira Bawumia wo mumienu enesi mu pan enkranya santan kumase enomba be di nachi ebe jam ono ene abusuan ma wo kai wo maame envinhia du achine wa abra oto nananom ewonse do na enumu na owura kwabena jei Japan edi tudwa kire se dear Dr. Bawumia ye nti o ka che ni plain se November bosom ne de toso enan bosom ye besim ne de toso 9 Prime Minister wo mo kono obedi nkunim bum enam na koma panti o se nya no nko afi mpinu ne adonu na 2024 abato no so obesen di nkunim bum enam na koma panti na Yakopon so ebehira so Mampani abedi eche Dr. Mahmoud Bawumia se onya abre edebehye ni munyam yese Yakopon ma hye ni muma ni so ade hunu adwempa o ma oman no be yi ama oman nkunumdie kese ede nanem Nyamisha, God bless you. Onipa amotini ni eyo owura kwabena jei Japan biribi atwam na oya twetwefo panyinu ma NPP amanyoku no na nko osa prince obetu franka ma NPP amanyoku nanso antintamti wa atwo no ho nene na muti yi ti Bawumia de no oze Bawumia de no oh I see now into o invite na no anekoi no your program one invite you bia untumi masa akeke oh betima aba yes one invite no betima aba yes but obi on so because of say one invite no say bia or different appointment bia owe no ahwe de hia no ana say mfa ne say dog kra one invite na on say make away because of say empenufo gu Ghana ni na Dr. Bawumia na ne yere pe
ene bai ntina ma me nso me busa san se no invite abofro de ente betima ba se wan frɛ no o de hwade keke o za de bua otimi ye no se ade we de me frɛ obia okay se we nso de anniversary ntomo mpesika bia yes nka ye de ankom be invite we so mvie maako edu ntem yes no mu di enti no wetima ka so invite obia na o de hwɛ si wa hu enti won say hwɛ na dofo yes no wayi nkrofo pa on say Dr. Bawumia hu na de ba ko e wonu hu ni on say sa de no wonu ho me ase bibi to ana on aso yes so on say onu di ya wo no ebom si wa hu enti sa kwan na te dada well anu momu no metima ka se sa na papa yi tie dada metima ka enti aja ono se de mbata no nkyere se yi ana on so study no o situation na sa de akwa sisi anu so no hia nkrofo yes enti no ana on so mo ade ba kono no won petumi a o to bedin crowd fe no beba wan fe no crowd ba san so nanum keke no beba nti wan fe no crowd na even obi pon ho crowd fe no beba yes nti beba na pata tent mienu miensa na panyini pa etiase na mtumi no peninti and so when you obeka say no this is not my standard collapse it and mount different tent and me who be there anu gra na your hene na na eko program na so na see da bi ono no ba program ase say the my o sign o sign say tent no mabo ne nye decoration na airtime to no matinam ohene wadinem ba me mo hene ni din o sign na chikoi kosi som se san tent na se san bibia ansa no oba ba sanka satan no sanka na ye politician nka opepo ayi voter opa fa yi kra ba yi o dam ntuma kra ba de question ko ba tena se ko ba young grove way adio be yemre nyame maye nyina adwen sesa wo mo ho isi o mo strategy o ma fa no o mo pedi bia no ma hyase ya adoye and ye hu bebre bebre na to ate sisi o mo strategy no nye bebre o mo dodo na no mo nyina isi o mo pedi bia mo petum o ma hyase ya adoye obe ya adoye na o ma ni 2 minutes say pa na fi o tenika say adwuma na oye ntia ayi abrempons na mai bi kan se bi was it leader without a title leader without a title oye den oye den a book leader without a title a book o chese yen kotonton yes yen koton kan okay so what you say say obi a wo ye panyini but when your man wo ye no nya se nkrofo mebo waba so so what you say da bia wo sacrifice so what you say but ne ye mpanyufo ewe good leader no yes mo ene ye mpanyufo ewe sa no mo ye da bi wo ye bibi opese wo na ba so different wo ye bibi a opese wo de mane nche obi kura 50% opese obi ehu wo de beton krata so opese obi ehu the ben achievement leader without a title e me de say okay mo yakuyanim na me pa cha se de so eduru ba bia ni amassage Kasiebo no saa na ye de ni a kire ya adwene wo ho no na so de wo de aba be ka bom na etimi aboa kamamika bia mamuom ne wo no enti Kasiebo so ya kamamika bi Kasiebo enti Facebook live YouTube live fa de egu wo ye beba ne abekenke ama ebra eni eye akire na wo eye manwesam mu aso no mayenhwe abatu adwumade ntoto ya sade asibi enso etiai na yedika tewo kakra kire wo se abedwakuom na hwe abatu adwumade ntoto ya so electoral commission free din twetwero ase sade twetwero yi Ghana mamra na ase ne se wonye na eye Ghana de hye no madi fi jadu nwatwe ede ekra sabi o madwemu eda ho na omutimi kire o madwenu wo bibibia ho wo hwe aboa do mudin akọ abatu nwumanim sade beya wo mo so adwen kire biara ebeba na waso mudom kokroboti ko kire bia no wo mo so atimanya akonya do mo ahyem eye ebobo so me ne da na to so du mienu afimpinu ne aduonu miensa ena ofri ase atwetwereye na wo eye ahine meboso me yi ne da to so mienu a eye ene edai electoral commission de sadwumadie ni nyina so aba no awieye na eno nanam so bi ama mrasebadwane de ma adehye omo offense so atifi abato empesua so me kire offense north
eno ewo eye Asante Mantamu wamna se badwani odumanyamfo Collins Augustine Intim eja watufo aka kire eye Ghana dishiba matituru wanu mo mu ni visi adon watwe nanso omoyiro omo peso omo fo so ye omo empanyufo na eye Ghana mamra man mo omo kwan se onikwa so omudi kwa abato ngumam nanso womo ebi wonuma eye amanwakuofo ebi na dada womo ebi so ma amenum na sunsun womo ebi mo so nkrabone esem na sabi eye womo ado omudi akwahye abato enwumanimu na no kire mu se eye ade a ehu pa sa obani visi adu nwatwe no ahye no amane de ne ho akwakwahye eye saa edintwatwa adwumadi akoso yi mu a hu se oba no ne daache na wo ha no na eno woso obekire makire saa so no aya amanyoni na se wo esan tumi a wo penti wahye eye obi abofra a woni visi adu nwatwa man dididin akoka abato edin no ho a wɔkyerɛ mu sɛ no soso hunu sɛ waha abɔfra no daakye na yadeɛ sɛ saa namɔ no animanimu yampanfoɔ hwɛ na yɛtumi atu so sa na ɛtumi enso ɛgyae wɔse deɛ ntia n'ani abrɛ ne ho a wɔkasa asɛm wɔ nyinaa no sɛ abɔfra no ɔne mfisia du nwɔtwe na afɔ so na ma ne dinidin kɔka abatoɔ ɛnwoma no ho a ebia ebetumi agye atomo kɔyɛ ɔfa aso nti no na electoral commission anasa badwaku a wɔn hwɛ abatoɔ dwumadi ntotoa so ebia no ɔma ahunu yɛbɛgyina tum ne afa ne saara na sunu sɛ daakye bi abɔfra ne nyadwuma bi na wɔyɛ na ne mfia nkasa no ebi kura na nso yɛ na so yes wɔn kɔ retire wa wani tua ebi wɔn ma obɛte sɛ o aban sɛ obi ne bra so wɔn kɔ yes o wɔn kɔ yɛ na wɔn akɔda ne akyingye ne ade saa odura domlevo si yɛ ni bi sɛ okay etuase akɔba ne saa na kyesa onipa koro no anasa abɔfra no waha no ebia daakye na kadwuma a obetumi ayɛ de aboa ama adhwɛyɛ de ne kɔɔyɛ no ebia na kyesa wantimi anya nkwa nkoduru saa ne sai yɔ so no ebetumi aha adwene ɛno kora ntenkɔda no wɔse ɛyɛ ade asabi ɛyɛ bɔnefosɛm kɛseɛ ne tia Ghana amamra so obi ni mfihia du nwɔtwe nanso obɛdaadɛ no ana obɛhyɛ no ana ɔno akasa ɛbɛde ne ho kwakɔhyɛ abatoɔ enkrata no enso so emu said the yisi and she said the buyer say yenye Ghana card and then to and no and near the challenges until now the guarantor system then one of challenges a woman we need to live with it but parties say yeah call a dream crow if a woman yen James encourage a discourage you ama or my who be here say you be embra and who be here say or mine she say you be who be here say or mine she say no yɛde bɛyɛ adwuma ɛno nti yɛnhwɛ sɛ yɛma yɛnana yɛwɔ faase no mu a ɔmunya ndum fie mpɛmpɛnso fie dumɔtwe no ɔmbɛtwe ɔmo ho afiri ho ɛsiane sɛ wonya ndum fie dumɔtwe na woma obi hyɛ okutupa na ɔde wokɔ kɔtwerɛ din a ato mmara ɛnyɛ wo de nwono ɔfenso nɔf ɛso nansi no nyinaa akyekyɛ mu 5 zones nti parties no nyinaa ate aseɛ ɛma zone after zone yɛ ɔmo aboaboa no ɔmo nyinaa no ama ọba ba betire man anunti target kura no a yesudua de man no yenya abroso opanyina wote ne nkan woye mrahye bedwani de ma adehyomo offenso etifi abatoɔ empesua eso onimonyamfo Collins Augustine Intim na wote ne nkan no ye toa anwumre no nsia akan kase no so na me ka wo se wasugusu ya wutie kase yi ewo Ahenkan FM wati wasum papa no bomodin aka se odo adwenche be fa 0533898915 text message and WhatsApp ye be kenkan amon fiti January bosumi besi ehini me bosumi ya mu no akwanhya odu a etiti wo Ghana eni nipa afuma to nanan mo nse do ebro apemba ko 1000 ka akwanhya ngwa na no nam so ma Ghanaian director a osanso ye film maker na so metwa sini mpanimfo ibi no osanso kwanjefo panyinima creative arts ewo National Commission on Culture NCC ewo Ghana anum sei owura so create safo ode atuja se akwanhye bebrebe akoso Ghana anum sei no ahomte na sa afibia ade sa obi dika akohwewo ekum nipa obi dika akohwewo ekum nipa nane nansen ya akura ebisi akwanhye de esisi basa esibia so obi ampra andi dema obefuma to nananom ewonse do wo man pempi akwanhye siwa kwantempon so a won fom ho adi a wo mu mpra hwenya wo no entansi enoso
eno no wura Socrates afo che se ekon no nko body bidin osusu se enka de betumi ama akwanhya bebebe atiaba fom ewo man mu no eye se ka se ne nanam Ghana anum si ana ye adwuma o man mu no yembra abenbo obia ma obia mo aben aben so guma odo bebre ebi ya pip pa pip eguma odo bebre osi aben no se ebo senyo yembra abenbo ewo man mu de nti owura Socrates afo kasa ne se osi se ebra abenbo a obia nam ne se ne ka no abenim a nani bewo no so ka mi twi abenim enti ma menya hweye pa esan se bibi koba sisi a mentumi mo aben enti bema nani aba no so na tran na otwi no watwi ewa hweye mu pa enti ba boa makwanhya bebebe eni so bi twi ka aben enti bon se otwi na grosso nani didada nchen esan se bibi koba mpofiri ma pe no ati aben so pa na yam crasho sanu mani na no osisi ebra aben ne bo a wonnam ne sa aben ni ma woni beba ho so pa ose baby ti se de wutwi ka na breaking nim nti untum ni kakese o men ka so bebre esan so nmi se so ben ka bebre na ebibi koba sisi untumi ntia bibia so ade ubegina enti no to bo utwi ni nyansem em wani ba ho so enti osisi aben ye yini na Africa mu ana ye bra aben bo ewo Ghana anum se ya ebebo makwanhya bebreba ekoso bebrebe no na ode ye mfanton se nya Ghana nko ana osusu sade wi oso ko French amaya wodo bebre so a womu na abrabra abenbo na aboa so amakwanhya bebrebe ate abafom Consistency research kakra me mehu minimum call French countries in neighboring like Burkina and when say mo aben ho car o drive here ye mo aben na why you study be say o drive ni horn e call offer when so you very careful I tell you say ye ban horn honking e wo Ghana accidents e so beti o drive me mo aben I'm telling you accidents will be e so beti because you are careful what you study say go dismantle and now be a woti a o kan wo bia no just mechanic no nyi aben no free mu why na keke free mu ne drive for 2 days yes that experiment you are always careful say when him say driver na urban who na ube prevent it but the first thing we normally do is just pound who say onipa na eba na obi twam the first thing you do that's why always when you are going to see collision what you hear first is the horn pound and I feel so santo so ka biem say omaya yatimi tituni taxi drivers ene ka se ye adwuma fa nkrofo first kei agiskei wo mo bua ben na botai bia ntachiri obitumi bua ben na keke fa so bia ni so enjo se aben ye bo wa abre hia aben no eno so ko ni sei in Burkina or some of the countries that I know makohwa mehuno say obetia na on purpose what am I say but not just like the way we do it here onipa amoti so ka sei eye Kwanchefo penyin oda creative art ewo National Commission and Culture NCC ewo maimu osanso eye Ghanaian director sanso ye filmmaker na eso wo metwaseni wo mpenifo baako owura Socrates safo na ne saso ntino ma yenko ahomaso na ye ne National Road Safety Authority wo mu campaigners ne baako National Road Safety Campaigner owura Frank Ejemoni ye ne nkonkodi nkomo misanse anyambia nsusu a owura Socrates safo edi atugei woma ebo kwan so jojo kwan so berebre hu dawru se de be akwanhia so bete ekwan so be ye de be ya kono no wom so musen akra nwumre wotimi nka majo ya minia wadawro man pomboko de na mi adom na nso boko we de oyo so fan kam de wasore chiao nanso o ye road safety campaign mo wonchia be ye de ma mo na mo so mage so ana me patran then wadawro ma me yensia me a member of Ghana National Association of Driving School na yentia education to save life educate edi abo enkwa ho ban wo kwan so ti ye kasa ya mo jesu bibia na mo kan track keke de hyem ho den oka educate na me mat the so to save life nti ene yankoi educating to save life piao ene oba oda ene ne potem so a me manager ma victory executive driving school yes man in say don't just learn to drive, learn to stay alive. Nti mu na mo kase ne nanam town bebre no. Me patran green yen de me light green no.
That's my juma so ninti enkofo ni jimo. And yes, and yes, no one is a wupika keke. No, Sia Senia, Okana Uchino, whatever bon Kwaho Bine. Wow. Wow. Okay, Mate, me quite clear one bedroom scan, Tienfa Nunsi, near Koya Semeso. Ora morning, Mammy Busa, Ora Socrates Safo say car kwenhyia so betia ono die osusu say yembra abembo na mumuso musen campaigners ewo kwanso jojo kwanso berebro muso na asem yi musen yo menua medase obi se owura so petafo eka asem wi a ebia na ne nan se bibi so me minti me gina ha se bia me chicha ne o kan agu na emom no me gina ne emra no eka bibia yeye wo kwanso no emra no ya hyehyɛ emra ye de bɔ ho ban nti no quickly no make oti emra ye fe no LI 2180 Road Traffic Regulations 2012 LI 2180 o kan regulation 74 ɛno ne ka aben a ɛwɔ ka mu nyinaa ɛho asɛm me ba owura money answer na mo ato aso no na se ba National Road Safety Authority mu hyehyɛ mu a mo hyɛda wɔ emra e kasafa ka abembo ho ye won e kasafa engine ho brake lights ho the car no ho akwa ni nyina even mirror emra wo mirror na mo hwɛ mati de kɔ reverse no emra wo ni nyina ho a ni na yatintin ta emra na se oye otimamuni anate passenger ebi onim te time na yo but driver po ni bi wo ha amutumi ye boni bi na omu ni te yemra police ni du quarter ta book ya me kan watem na judge no be biem no de di watem nti ni me kan the sentence Road Traffic Regulations 2012 no o dan judge o di atem no wo copy e da ne table so nti se wo ba na say car ho offense ni di ta book ni de di watem nti no enumere ni e be hwe ta book no ni ta book ni kafa aben a ewo ka ho na se obi so etia pa amra na den ne mfanye no ne ba to wata se Matias ye ena nwure die ye be ko school panti etiefo mu yuma sumo na we di antansi ye ntampo nte se nyoma bi se na emra wo ho yes enti ene aben bredu die ye nhwe aben no ho nsem enti wo kan Road Traffic Regulations 2012 na Regulation 74 into the judge no be book ni ma okọ number 74 and they can aben ehun asem obesha aben no ye wo ambulance for the aben ko and ye wo ye normal cars ye de mebo ana ampa no regulation 74 no sub regulation 1 say a person who drives a motor vehicle shall ensure that the motor vehicle is fitted with an efficient electric or pneumatic horn. Nina ne say kika bia hwese aben wo car no na aben na wo ho ne aben a ya fra car no dada enye say wo de aben be tuwa no na wo du baabi a wa gbo agu bi so baabi ya aben a ya fra car no dada nti ne bi kan ne say min ka entia so pe safo de o kan say aben no yembra aben na mu nemra ne say e wo so bia nya aben e wo ne kan nti say wo de car du police barrier ne na police ka say fanseti aben no samre se bebo a wo de bona amba wati amra na so kan kwa afre ho a sub regulation 4 na o say a person who contravenes this regulation commits an offense and is liable on summary conviction to a fine of not more than 25 penalty units or to a term of imprisonment of not more than 30 days or to both. In this aben nkwan e bi ni o ka ho a na the police na fa ho MPPD barrier no ka say ababo aben na mintie na sa aben ni ma ye say e bi abo ka 25 penalty ni the penalty ba fear 12 cedi in the better time 25 and na say ye bi ka say koda fiase and na ediasa not ye manem bro na ediasa ebi won so be ka say fiase ka we na fanda efiase nti ohun ne emra ne kan fa aben kwan ho yes asem we make me nim say police mpenifo bi tie nti me mebo mesire mu nkan bi nti na makoti da bi ami yi sa emra we net na wo regulation 74 nti se driver ni bi tie me na se woni me say wa ben asai onye ni yi a ebe timi e na so me do akokọ
aboka ana so be kofia. Wow. Yes, no na ka book we eka. Now, the book me kwan so to nchen a. Yen ya ye driving no. Ye wo book be friend highway code. And no so na tre driver no how I be behave wo kwan so ne ma bi asesa wo ye ne asesa wo ye. Now okay highway code is a ye te aben no. Ye will blow your horn and tap your horn. Everybody blow your trumpet. You can't say who blew ah. And on every a minute to be sample bit na ya adwin say abeno 10 year bono no. And so say bono pipi obu ho ti bo a obu sa na side of some the passengers and with yamra. O bono pipi bono asa o body agro. O de on say so driver bi okra o tie nyum wo ka ni ma o ko nya na de ne nsa no ebo aben no e de join ne enyom no the bobit enti say enum e kwan na ye fa so bɔ no mum na we say ye hwɛ na ye ho nkyerɛkyerɛ na adraba for tiape na according to research no on say nipa nam kwan ho na no bebre yare o ebi wo ko BP yen according to Ghana a highway code no say oba na nipa bi e twa kwan ni ma yen bo nipa so aben on so rin frequent no there be eno aboche kwa no wo obi say obi tumi asiu court obi tumi ka say at that point one man the BP arise obi tumi asiu court nti yen ye say and so owura money me ma nkwa chiro obu on ma obeka say o twa kwan mu mpo anhwe benkum anhwe nimfa ena o twam nti ka ni pie no so once na so obɔ ne so aben e ma no nsa de oye ne nye ana no no sa na o say driver ne yesen say ejina se na obɛbɔ aben na American say yem blow on ye tap o bo no we say bibi eba in you we blow the horn we tap the horn to announce our presence yem fan tia obi okwan so ne mo no me ma why alert say neighbor can say bi a o sane hectare people akọ hospital people akọ estate on say that fan is sha and so be bia passing pedestrians enam ho nti wo fi soro na wo say bi ankwala bi aponsiom na mo ama asama boa no be miensa am nam ho wo fetri ba no na wa tap na wa tete bibi ba but yem ben kwala na akọgbagom so pin wo bo ne sa no na wo ben o ma amumu tete a e bi obi beba kwani na wo de ka na bo no the same research in so say even emwa cry each akwan mu no wo be sha say wo ben aboan bibi na bo aben na according to research na aboan in direction na sound ni free ba tie ni you tie fo ntie hayi according to nhwehwemu no ka aben no so wo ben aboan bibi na wo ba onim direction na e free ba na emu wo wetire na wo ba onim da be free ba ne ye na yenya mwa ba nhwehwemu na etire ta nti say ebi wa abu se nyan bi twema na mpoti bi twem se oben na obo aben obo wa sanity because why confused onim ba bia aben ni free ba but who weti na obo a otimi tin ntem ma otimi eye ne obeye ena ni twato a me de be twato ne se na mkrum a speed be na hu hia enu nti na already the same law now say unam inner city a ana se be bia nipa ewo bebre jomu baby air convention o maximum speed is 30 km/h but obu ho a nam kum no ko speed into se nipa bi e cross me kakra bi a na fe esan say o this speed na ho adwin no de nipa ko speed aben so na for the boss de tian nipa they driving no they to car 30 ya make ya even according to nhwehwemu no the car enam that speed no 30 km/h na e bo nipa wo kroma that nipa no the chances of the best survive high. But all cobro swa, the chances now the best of us are very low. If you really know education, gent means nothing. I'm right what ben boni or they are ben ase kemuno. Yen something because you ain't gonna find your bonnet. Name no, ye the entretre and the coswa ma adava for. Na amotinya say a bena bonia yesimu. Say you used to know. No money in UK, and I say, mem bonus tea. So yen is adia, a double woman, one so drama in. Now can access hospital that was put in they offer emergency case be and say taxi driver do be now time call now boy ben the be kwan unya ura hospital pe and say yem bossa amufa ayare amu pie free ya di man sana ma so tire no inti no medical education we can say so offer yare for
na say o de waba ben de bibi kwam kra na unya wura hospital entrance ni ma ense say o ba ben wow education no akoye pa enye wonwa so wo school a motete nkofo kwan ya fa so twishen ho enye wonwa kra ko se de wa yi ne baako te se bibi mu no akoye papa akoye pa na se wo de wo ka kosia ne se abene de yi frika ma enye na emom kwan ya fa so ayebo no ene wo se ma yani ko ho education me side there education now over safety over safety fight ni ma there were 3 E's. There were education, enforcement, and evaluation. In the young side, na education, the answer say you better think of saying no. Men you say, now you ban enforcement now. And on the police, na big na sakase. Unia ben ti macho. Ye the emrane ye juma. If you wa ben manabro sinti acho. Ye the emrane ye juma. Say education make cost so na enforcement no so en cost ra. Obi beti aka say atema say money kan. Yen ya yeta yen che yen dan me mfa ne serious. What I say, but education what say nothing down to be granted na court because of that ben ya na amana ye den and yan dan ho so yes in dinaya amon police so no mo so enforcement aspect so emda me to me no in blue ho okay but also what I say Matthias pa me to me no education angle pe okay na am be dina ha makasa ten efa aben ho no all right ye da se anwumre pa na obra ni nchirimu a odi ama Nyankopon nhire anwumre yi amen mo onipa ya ne kodi nkomo yi eye National Road Safety Campaigner Frank Ejemoni and our tin no kas ho mra doso ase Ghana ha na ma de mra de bibia ho wo mra o pau ba se be ye entina da bia obi ka se wo de wunya se na Ghana mra ne obu ono account ya so na wunya se na kodu kota si we ana bo se sa wo efie method na wo su de adi wasem no eye kam ka bia kra si so ketan ko ka we ya nga si wo bia adwen koso dabi ti sa na tie aben ehun mra mirror ehwe wachi emra driving mirror mra tie ehun mra engine hum mra wow tino na menimu dampo se udu barrier on na police ni gina wa enu kwan so just tie ni mu nsam yenu na enkuta tie ni mu na hwe wanim samra no kra de o enu kra se na menim da enso we driver for ndura o samra na kwan so yi dan yo samra na dangerous kra wo abrochire ho unim the mindset behind yes say one yes one so stand minutes o ja ansa ba kwa na ba ko pedima na o ja nmi na police ni no susu se wo yi bibi but bebre ni eno na mo fa ho de sabi omudi kum ya bibifo ni bi wo abrochire ho no mo no obeti ya say driver ni bi ati obi na oma nti omo no de ne de say yes driver wadi yes bi a wadi nsemone na police ni ba ba chew na opese oni police ni kuro anu no say no obetima aye bibi ti na odi oye obibia ana afutu am de be ma adrawa fon say o ye shenkani aya nyabotre titu si wadu police barrier na say emre ebetumi agina so enyaw ana de ebetumi agina so achew bebre Ojina okay. Ojina na anu atwene nsa. Light humra, aben humra, engine humra. Oh wow. So interesting. Okay. We got bibia ho humra o anu mo okusi. Sika sa ye kase ye limit. Yes. Ti bibia ho humra o Ghana ha. Na sa kase ebe ye adwuma no. Eno na ya na ye kase system no nya adwuma no. Once you open nika wakane dia tenten wa educate awie aka se be ye adwuma oye no susu ye obi part o onu wa educate awie enti dia so fa de se oba enforce onu susu onu ye bi wo mu ye bi mum de mi mu ye bi mu so nye enye yes omo nye ne do so chen omo ye no any problem no eju be kom so ne adobi so dia kokot onu so ye be no konebra na so ajo oh yeah enti ha adwene we say baby a ye adwuma ebi ni baller ya sanitation minister ne nani abri
ye wodi ahye contract nsa o contractor obi adwuma wono no kwa akoye no to onom se ne hyen a ne ode kwa akosesa bola na sei tinu oto na amafo osumgu ho we nya edi piaka na abusuafo ye that time here ba center for ase ni abo no mabaso wono maboa ama yade a na no pese nkaji ni padua no eboso na waka ne siasi so tare de senka eja odi yemu bi kura be kwa kopiem o samado nanso yesi atame ba center for mpanyufo ene wono kire se obade abo nnua ne nnua no wose ye ni aduaba no na haban ne hini ne hu no yakeka nsia ni fansa yade nti wontena wonom ama yade amagini padua ne moso saa enti entempa so ene okeka bibubu ani a eja asem no kese wode time eba mixture edi aba adwaman so na eno so eba ye no ampa ye nya bibubu ye no enwa adansidie ye bebre samanhia saa ne emu dodo na ye frɛ no sanse yesia ne ntempa so dia ka yade kran ko nya kran ngudani padua ni ti time eba mixture no dwumadi a edie ni se me pa chaw yade bi ti se ntidi yade malaria no mane nji ni padua no emoso sanso na fever no eno so mane nji ni padua no emoso wanum atu ntimi didi me pa chaw ni nyina no time eba mixture na wose wo fa bie na wo na etimi enso eboa wo da meka o hwe okoye adwuma bre ade asa wo ba fie oba ye wo yere sabi wanya wabro obi kura mpodie wono a wa ma akohoma so ama akohoma enso yaduane asi wanim oba ye akosam na nififia aye aduane de asi wo bedi adun sa wowom manum nyame de manum nyame de an wasuma aduane asi wo yaso oba na muna na okwa akoto no inside ho ya na nwumira akoye ayi so si be power ni so no sanso omde omaduane die ene saa yi no de omfani agro saa yi ne ni din nti anu acha ne so enti se wompo no wompo so joku no honam so ya ne nyina time eba mixture ana me pa cha so obobo na no so etimi aboa wo na enu ati all the time eba mixture so de aba wono no de wose wo onhwe kura ma yade ne magini padua no kura mboso ansa na akopa no aduru otu ase na wabɔ nipadua no eba de free yarwa ahodo nyina enso eho nti ono enkoboa na wo nipadua na sasra na wo nipadua mu no wamom den omo ye den a yade bia no go enter eti per time eba mixer ni bi na ebobo na entimi enso emo awie pa na me pacho aduro yi ubowura mo Ghana ni ntwoni ni ntwa asemu herbal shop any pharmacy shops ahodo nyina mu no obenya endredo so pododo bi apese otubia no obenya bi enso etimi atome pacho afena so wabie wo herbal shop ana so pharmacy shop na wa hwe da bia no mbebusa wo me pacho time herbal ni bi maaye wo kire beba 669 0244 417669 eno time herbal center for one mo frɛ kontabudie eno no na mmom me pacho hye ne so time no yede no eda sonko time afi yanko wiring any air conditioning services wan me patro air conditioner services ene aba enkofo nya wo de problems wo pa buon mo air condition ye ya na etwetwe mu na asai osemekoto atwene ento ntwene obimfo bia yineti nyame adom obi ane de wo air condition atete se kontebi ana se ayamobbo entumi mbo emu onyu emu onyan emu ohye emu tisen emu ayefin problem bia ewo air conditioner no fasi wo entontwene ena so akoto bi nso na pese fixe ana wasidan wa fixe abobbo bon tetantan opese tutu ni na boa no faako engine na wo faako a ni na no obi aba obetumi aye ne kama ama na preku electricals and air conditioner services wa ben say o wa abofra bi onye mfinhia dunu 15 years ko 20 years obeso sua air condition ho adwuma eno nso na preku se ne prono wa bie obetetew kama ofri achima abenase nkrabata ba ko ho ena ba ko nso onkran fa ne ko na ontete no ena wiring nso 110 ni 220 wiring a dime bia company big companies ade bia opeso wire no oton safe na preku a obe ne kama ama me pacho achim abenase anan kran ena obehu no fra 0594 568 128 ana 0242 738 404 Jubilee Hospital Anwene pankasa
papa no adepan so na edi ho adanse eya yaresabia bi a afidie de hwe ade hu yade tu yade ase ebi wo ho na wa wo kwa unsa mpa wadu hospital sanse yanka ntro se hospital mpo a anhwe hu sanse ti se fie na se de giwa wa tu treat no fa kono keke se de no be kasa fe keke enti Jubilee Hospital de ubutua ni bia ho dodo na fa ne kɔ ho yade akini pa ho tu yade a emane nkɔ se yi na me yade na nka wonyare o ye robot o yare emane nyon wanwa ekanipadua no ho ensu a ye nom aduane a ye di ahoɔden dwuma a ye ye no ema yarewa no etumi kyekere abere bia enti unya hu se bibi nkoso ye pe na dimnika na odi akɔ Jubilee Hospital wo mbetu ase amaw eduro lab test kasa ye be ma ye no be kasa kama yo yade bu a enye eduro na wo se de kam enti ye no be tenase na enu adin komo kama tunwe no adwan ye kama free na wasore ko onkobo ka bia we ni hospital a adwene ni pa fa wo yade ni na akɔ na omonhwe entu ase ma mfidi awdro de ebusu se tam canteen wo ho insurance ye adwuma na afi nso fidi yade wodro bebre odan kwa boabo kwantempo no so ye frɛ baabi amantra frɛ 0244 575799 ana 0241 784 645 oni Jubilee endinsa woso na amanfo